emu akra asase no beto ho ache omo so betina asase ne so ase de aka ne nsuo nti osere mpanim mram no munya nsupa no Anwiasu eye krokuma bi a ewo Akuapem South Mansini mu ewo Apue Mantam mu ade ba ka omanfo no ebre ho papa eye ensu a wonom ensu a wode ebeye enwoma ne akade ahodo a ehia won ade achi no wobekọ akose esu a wobenante anante esane mepo afakwaye ani odoto ase ansa na obenya ensu kakra atete ade ababeye won mu enwuma enam so ama wode adesere eto aban anim se womomodin se ensuo wobema won nsa atumi akabi mankrado a wo krum honom na krado na te amlado a wodikan na one advokasi edin komo no kire abanse wosere no bebre abosome miensa entam de wonhwese obema wono nsa atumi aka bi ye ndinsu a yenom se nsu yang ba ema ede ahokire kase ba nti ye besre aban no anase se NGOs bi wo ho a woboa ma wotu nsu a ye de yang adesredi reto won anim na womebua yan nia etoso abien no yan kanea eye memang ana anyesuman ofi sun kanea ho beye samintwa atora mfi aduonu ne akini yan polling station bebia se edo abato brea bebia anyesu man wo koto abano kwanwom emutwe nti yade adisredi reto abanganim ene won a woye abato ho nhyehyai no na ya wonso wonmeboa yan moya na yenya polling station ewo yempatam ha advokasi ama ne eboni akwasi azo ene anwiasu adehye a wotintin etwa kwantenten kope enso no bi edi nkomo wonso asem wokan no ene se ade echi na wobesori anopa atia twa kwantenten akope enso no beba no na owia ekoto ade kakra obetumi aye ofie no wontumi nye ano kwasem nsu aye noman ema yen yare pa ye ko doctor wo kire se yare wo yen honam nti yesra ban so no so onhwe no mmua yen kakra na nsu na ye noman enye kura sabe kafra preko kura po wonom se nsu ye fi okura nkra man kura tumisi yen achi kura be dabre sa ye fi wa na yasan abesa no yakonom ebe da na ye nya yare nti yesra ban o mebua yen nsu a na ha wo yen hukurum ha ye ni nsu a ye ni mu poto preko ni ade nyina numbi nkna man ni ade won nyina bi gwale bi nti ye pa ban ni chew no mebua yen wo nsu hu ye pa ni chew pa no twa na ni mehwe yen ni nsu mi ankasa mi kasai kwa mi we school e wo krum ha no 1987 timi kakwa na manya we school kwa manya 32 years ama we school na nsu ya na enuma na mi di free primary school ase ya epem ne mi fi amadi kra mpo no na mi twem 50 eden e de ko ndi wo hwe a na se aban mu a odi bua national cake no ankasa no ya nya bi Yantoa ensem no so na Franka Tuni dima NDC amanyoko no eye Kane Mampanye John Dramani Mahama na enra wone Progressive Road Association for edi hyiamu no de to omanim se esanse aban ya tie agwamugugu nyuma